Abusuafo makwaba de mba 24/7 so. Eka 24/7 a. Na wagye me se konkonsa. Efie enne asema abeto ya apon so ene se naano na dom kuma a omo emrahye bedwam. Omo ko nana Offinsomanhene dwamra kenten otoso mi ni se omo ko akwasra nana. We na omo duro no na nana so de nsem bi eto omonim. Okanse mebre kan akoko de na asempotia na ehia nana ene se donkuma fo no abahase no so omo kwa omo fankra enkoma Ghana mampanyini se nema bi koso wo Dormahene ene asante ntema nokreni entwa je okachiro mo se ono ankasa no oye bema ko betimi asi mia bebre se bia doma cars ya ba doma freedom kumase oma obi anyedai enko ema obi ama ene say nanu yete nsemi se ye drivers for na omo asante mantam no a omo Ghana flag sorry omo asante flag ewo omo cars no bimo ehia kwanhia bi ewo abesim a yese domafo no bi anase benofo no bi ebo edo omo sakeka omo warning oso rehwe mu nso no eye no kre ses bibi sa ekoso and wo twen se yewra beba no de sa code no anase sa asem no ato yewra nimti wo de asem small mo so monko no fa koma Ghana mampanyi se omo hwe no mo ne Dormahene enkasa ne mfa asundwemra mempese sa asem no ayekse me bom tima kante yenko nengoti nana Offinsomanhene asema ebra domkuma nko o de to omanim no yenko ti mra be ya na otwi be miense ni asema me kan na no me sorry na me frɛ regional minister ne music fo ene yenyina be hia manhia na me frɛ me hemfo kakra me sabe so wo so na mse yewura ni ho na asem se ni ya be kan kire Kesben fo ne wo mu kan ho asem na me ko opim so ene wo mu so kan se na na yate na mse mu musa Kesben na mo ma me sanka droba ni na e de sa di no droba fo no ampa omo ba ya ni ye no mu hia ye ka ke omu se omu hwe bibi ye na asante ye dan finfin metimi asi pampim e wa kuma da franco me maburu ni bia ntwam pese akosi bi e wo mfensi e maburu ni bia na mankranso me maburu ni bia ntwam betimi aye e kacha ye wura ni honku ade e kacha ye a betimi aye dan so ye to aban be ka se ye de mrahye ensem ene ye nti regional minister me ka kire ma aban ti ma interior minister ante ma wo bia ante se de ebronfo ya sate ye de ba no ena edon so ye hu mi we hwe de ye kwaso basa domasem sampasem ye wura ko ye niam apagya santimem me te ho ne bobo mama ne ye frem bo mama ne se adrobafo bi de ka adura besim na nkrofo bi di ka aduo no machi yentete opim so yewura flag ne souvenir ataka no hu ne yentete nya sa yem wo mu nwura bro mem sampa hene te ho na Dormahene ne nkrofo akoye yie se ohene na wawuo no ye na yie ene won mo frɛ me nam se mo mra me frɛ sampa hene na so ye ananu ya o ya asoma me kan na wotwekra ma ene sampa hene wo me kan kire na obekan mu nsensem ni ade kire ye na ntu asante ye sore si ye ko ha anya ntokwa na nka esie nti niam bi wo ho a na politics no se de niam esi ko no na chia nipa bi de niam bi ahyehye wo mu nsem ese ye wo sa niam ye wo ho de a na ese ye ka ho ase ese ye ka ho ase ese ye betra wo sa nti kakra me ma fa metimi aye ne meye me se mi wura beba nam de amane abo ahyase ya me ye niam a metimi aye na meye de meye no me fie so ne gye sawto ye de me kuro mu fo so abofofo asem idumahwiafo na enya na mo abofofo de musi mben ho na mu nipa no wo mu egina ho nyina ye dumahwiafo abofofo oba ba akopɛ mienu pe bi ne wo mu free dumahwia ene yakofa wo mu no mu yesa anya do ano asefem ansana sankrofo no ye be ya adwuma no onu mu ba ma me di wo mu ma lawyer if a lawyer so onye agreement kama amaye said ye be ya omu mefa fukafo no mefa o man kwa na afi ya abo no so me ka kire omu se me de me pe equity said be ya se mi ni ho abo de wonu mbagye cars yi abo ho de yi mfie pepima nkoma wo mu de sisu enti we ye nana Offinsomanhene asema ode to ye dom kuma no anim abra omko na to se omko akosra na we na yeda so be ye Dormahene osagefo ajimanbedu eso de nsembi abetu dwa afasa asem no se asem na Offinsomanhene eka no enye sa na etie na sampade no kra beto mu no sampade de ono de ye ka ona ye bono national house of chief wo ona ye mo president ena sampa so ehye eye bono no so ase anase o kan national house of chief wo na ye wo bono no indi so ono de se ne member ni bi ewu
no ma besi na yie a ontimi ka se wo ye dey onko nti on do ko se on ba besi na yie no mom de enye ono mom na eyeye yenko nenkoti osajefo ajimambedu so e video no so emra sampafo bensha otumfo ase meka without any contradiction amamra kwan so sampafo nhye otumfo ase sampafo behye sumahene ase ne bade kosom ngofa bonohene ohu bibia da bia bi babe ho be ya amana ye na yanya ajimambedu mpenso media wo ye bibi na nya nokra me ma onyo wo te se ne mentiase da nke se be mani obi a osi gina ya onim se ye nokra odi akiri oya da ne sampa okoche etumfu ase wa hu ne ma aba wa hu se ne baba sombono bankobiu na bankobia oba ebede oba chiba baba pebe hene achia me nka metima akoso na mbom ne mesire nwura Offinsomanhene se na da Roma domafo abonofo yanti bia poster enye no kre o evidence na onpambra na social media wo evidence ni na nka bunu ni ana domani kra yesa no nka mepo meboa no am ya yede atwena so okay abusunya we ye de osajefo ajimambedu so ede to ahwefo anim yebesire opanyina ohwe yahinsem so local government and chieftain say yesire honorable Ahmed Ibrahim say sansem wi yanhwe anka ebedru dabi no anhwe yentimi enka samre na metu opanyina ifo say yesire yenhwe na sa asem ni doma asante asem ni yenhwe ne yensiesie nemfa asundwe emra yesire mu amanyofo moni mpanifo inkasa na saa asem die kebenya kaye mosokora biem da nemfa asundwe emra na obia yendai eni asem yesire mpanifo we ya desrede a yedi tu monim se monhwe na monka nemfa asundwe emra hi 24/7 so konkonsa fie mia ene dwumadie mebeyi masotre mediane Breto na safo edu kantanka makram